Your spirit of understanding. Yes. Who na de be ma. In the Bible na da ho no. Yemfa degree ntiase. Jeme so amen. Amen. Obetimi abesi u degree akan. A degree ntimi ma understanding. Ntina da bia mesere asofo ni bi. Da bia mesere bi. Amen. Amen. Da bia mesere bi. Otime kasa wan ko school ti uni nimdia wo baabru. U school betimi am working kan graphic. Akwasi. E betimi am working kan ene history book. Akwasi. Jemeso amen. Amen. You can read Bible, but to understanding the scriptures and education, That's it. a spirit of God and among understanding of the gospel. Amen. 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 And this will be cut now, sir. Having new one. Be a assemblies of God, be a deeper life, be a Pentecost, and I see. And our Salvation Army, Ghana Apostolic. Ebi awuko gidi. Media men condemn. Aye. Kwa wukonen hame. Oje me so amepe amen. Amen. Se ade bi awoye no. Wonte ase a ade no ye se no. Se wuko school. Na teacher kira de eguso. No busa se wote ase. What's say I? One teasia, said anybody in a teasia. No one call one teasia pejansa, sir. Woman in our so Matiasia, but men qua Mentiasi. You so the number, one from and quan watch me more. Me person say, Mentiasia, Namakasa Mentiasia. Amen. Amen. Teacher Nians of phobia because why are dear? Asan so biase yesa yetiase anso obatwere no no ati ojema so amepe amen. Amen. Ayema wo anime satrosem yabatiase. Yes. The pachos what the American Ha sa on to draw some nasia there be abaya de aya wrong mamen kasa manchro. The person and some rather be famous so the amount Ubesom na dia bobra. Amen. So Bibia nano katra was said having New Jerusalem new asasu ya so ana abatna buchan sasa so aya foforo ana aya dada me gina hai me nipa foforo me nipa dada firi se manyiri nipa foforo ne dia fe ne ya de ben ya wono. Yes. Enti asasu wei enya foforo ana Bible nso anka se ada Yesu baba onyame baba no obarepe. There is no repairs. Ojeme so amepe amen. Amen. Enti masraw sa mawakoma no wadwene eni asem na meka nachi. Heaven wo ho, New Jerusalem wo ho. Na ye kura Kristo na atechere New Jerusalem no. Wakano John 14, mamini kankan ho. Aya bosha asem a wakande to ho ma wona bagina di. Yesu obi akeke. E ka kira ho, ye obi akeke. Wona ebagina di. Yes. John 14 verse 1. Kristo krone ne sanba. Kristo Yesu ne krone ne samba. Mo mama koma entutu. Mo mamu akoma entutu. Mo nyanyankopon ni. Ji nyankopon di. Na menso mo nyimini. Kristo se ono Kristo no nso jinidi. Sabia pi o maja fie. Sabia pi e wona ja fie. Sente sa. Anka manka kire mo semre komba kosiesie. Anka on kan kire ye sai. Wo kono akosiesie baabi amaye. Na se me kono me kosiesie baabi mamoa. Wo ko no akosiesie baabi maye ne a. Beba bio. Obasa baabio. Na be fa mo akome ara menchen. Bonsama Yesu. Sa sam wei Yehoafo kan. What you say?
One more quotation be maybe quote to Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. I know now how man. Matthew chapter 5 verse 5. Verse 5. Was in Shana one watch you. And Shana one watch you. Now one will bring us as no idea. The word assassin, any assassin. No, ye. Difference here, dear baby. No, let's just say, baby. Yes, ye. Let's just say, we. No, our baby, ye. Away. Yes. Jemeso, amen. Amen. And this what Katla was say. Nyamesu ansasasi. Na obesiasie no. Na wa ye ha paradise. Na ya betena ha. Paradise no so obi abi ka te ho. Akoa no anu asana sanu aso a wo wuo no. Obi na no on de no onim paradise bia. Osi awurade ka me wo fahere. Obi anka bi ka me wo fahere. Wa hiniem. Ana Yesu katla ne say. And no other coming who are finding paradise. And this is where paradise are one what in. Amen. Cosran. And yet, Omunintias your home. Sasasuai, I a paradise here. Montreme, maybe a one what here. Now a plain kilometer plain take it. Caution. Namen Coran. Namen Cosran. Yes. Amen. Amen. And then I'm say, I know Bible ne kayo. It's in power. They want to understand the scriptures. And the Bible be come on some gym. Ni enti obe come in the Bible no okan so anya de ba. Fantastic. Jemeso amen. Amen. Me say ye wo yi and ye won no. Yi and ye won no. Yes. Me nyadaje ama. Yonshe Abraham, Isaac, Jacob, Daniel, Yonshe, Gideon, Samga, yes. Yonshe David. What is here? Yes. The entire woman you know Ayam Juma. Nabi Biamu Amabem. Be a Hebrews 11 verse 13. Was it a D4 Akam? A D4 Akan. Nadiana Menkabu. Adana Menkabu. Nasamerika Gideon. Mika Gideon. Barak. Samson. Jafta. David. Ne Samuel. Samuel. Ne D4 no wasema. Ani D4 no wasema. Kadaje bebomi. Adaje bebomi. What no gidie hodo so kudi ahini hodo so. Wa mo di gidie hodo kudi ahini hodo so nkuni. Dia sentrene. Dia sentrene. Yinya abose. Sijata no. Tumoja tumi. Jane nkranta no. Nya homre mu ahoden. Ye okuma ahodenfo. Kana na fompa suagu. Ema wonsa ka wona wufu osore ye. Wonsa ka awufu de aban. Sorry. Ne binom so. Wodo mo gura topere. Me be kasma to wodo mo gura de aban. Atopere. Na wampe woje. Na wonsa ka wu sore ye tenso. Wonsa ka owu sore a. Ye tenso. Na foforo so hunanim guase. Foforo so hunanim guase. Na ohye. Empotire ni duamu na so. Wosi wanabo. Na wo pai wo mu. Wosi so wonhwe. No den krete kunkum wo. Wosi na wo den krete kunkum no hunamane. Na wo me pesa obi anya da agitie me. Wosi gidie ti na wo enum nyina wu ya. Wonsanka boshe. Wosi na yenum nyina no nyam gidie so nya adanse pa no. That's it. Wonsanka boshe no ifiri se onyankopɔ sese biribia ayɛtan so asie na wankwati yɛn anya wɔn pɛ me dase what you say yes yan sansha 11 13 wɔsi gide so yɛn nyina wuya wonsanka boshe na emom ohuna titiri ku gidi yɛn na tu kan so ohuru boshe no wa chiri agidi yɛn na tu aya na tu ka se Well, you want your man for assassin. So, the customer will ya ho. Now, for your man for assassin. Now, 1 hour casano. 1 hour casano. What a dress, sir. What a dress, sir. Or you Kurobia. Was you should Kurobia. I pay 1 hour, dear.
wɔhyehyɛ kuro bi abaade aban bɛyɛ wɔn tia wɔn ankasa deɛ gyeme so amen amen to aso kan wɔsena sɛ wɔn de ofiri mu bae na anka wadade sɛ ɔbɛsa ne akorɔ wɔte aseɛ to aso kan na afei wɔde hwɛ kuro bi a ɛyɛ tɛ ne so ɛne wɔsoro deɛ nti wɔn ho nyɛ nyankopɔn de wu so ɔbɛfrɛ wɔ nyankopɔn meda ase kasa amen amen enti sasase wɔadi a na mfasoɔ bi ani so seɛ som wɔasa nyɛ kɔdi ahemfo nsɛm mepɛ 1 plot ɔgye sɛ mtua 10 million 15 million 30 million 45 million anaa mɛboa sɛ yɛ asase wɔadi a nkakonafoɔ afa paa kebiretuofoɔ na ɛteteɛ ɔgye me so a mepɛ amen amen na asase no a Jesus Christ ɛka ho asɛm no saa asase wei bɔne na tim yes mese bɔne yɛ de aban atim asase wei bɔne tim yes bia Peter nwoma no ma me ɛm sɛ John 2 Peter chapter 3 verse 13 obiara ntia bi na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no yɛmfa mfiri 11 ahosiesie kenkan enti sɛ ɛnum nyinaa bɛsɛe a sɛ ma me mie mepɛ baabi verse the so come man yam dead dinner me how adwene came free yam fan free Peter woman verse 3:5 2 Peter chapter 3 verse 5 verse number 5 was na wana opɛ yi ma hinta wɔn sɛ fitete no ɔsoro ne asase a efiri nsuo mu ɔsoro ne asase a efiri nsuo na firi nsuo so betim hɔ efiri nsuo so betim hɔ Nyankopɔn asɛm so ne wɔ hɔ ɔsɛ nyame hu pa nwanwa saa asase a nam so nyame yi firi nsuo mu ane hu sɛ gyeme so kasa amen amen wɔka asase mmara no honkonkunu wura nsuo mu ana ɔkɔpagya asase no firi nsuo mu de bae na ɔde bɛsi asase nsuo no so into this particular land at the nsuo so the person me ka asɛm de kyerɛ wo sa hase wɔ hɔ a 2 Peter chapter 3 verse number 5 was one a wɔpɛ yie no ma hinta wɔn sɛ wɔn a wɔpɛ wei no ahinta wɔn sɛ efiri tete no efiri tete ɔsoro ne asase a efiri nsuo mu ɔsoro ne asase efiri fan nsuo mu bɛgye sɛ ɔsoro wei nyame yi firi nsuo mu ehu papa asase wei nyame yi firi fan nsuo mu na yɛmu sɛ nsuo no na wai na nsuo no nso yɛ hwan yes gyeme so ka sɛ amen amen ɛno na ɛni kwan sɛ nipa ato hɔ a wɔagew monti aseɛ gyeme so amen amen ne kwan sɛ wɔagew paa nti ɔsoro yɛ ahata wei ne sɛ na da baabi o ɛfiri nsuo mu nyame yi firi nsuo mu amen ɛna asase no nso wɔyii de firi nsuo mu yes ɛna ɔde separation bɛm na ɔde soro no hata hɔ good na ɔde asase no nso ato nsuo no so ipatwa wate ase paa fine na yɛmu sɛ nsuo no na wɔe nsuo no nso na wɔ nyame mu wow nneɛma a yɛde yɛne hu no nyinaa na wɔ nyame mu amen gyeme so amen amen na wɔ nyame mu nti deɛ ɔbɛka bia na yi aba amen na tie toa so kan wɔse nsuo efiri asase no firi nsuo mu ɛbaayɛ na fa nsuo so betim hɔ ɛfa nsuo so betim hɔ Onyankopɔn asɛm so onyame asɛm so wɔn so na ɛnam sɛ nsuo yi baa wiase berɛ nso ɛmaayɛ no sɛeɛ ɛbaa sɛeɛ na ɔsoro ne asase a ɛwɔ hɔ yi montie wɔsoro ɛne asase a ɛwɔ hɔ yi wɔde n'asɛm na akora wɔse wɔde n'asɛm na ayɛ dɛn akora ɔnsɛ wɔhwɛ a wonhunu pila dabi yɛnhunu ɔsoro yɛ hata wei nso obi yɛnhunu pila obi yɛnhu bi da sɛ obi si dan na nso ɔpɛ sɛ ɔfiri a yɛ a wɔayɛ dɛn wɔsisi pillars na ɔde nkampuro ɔbobɔ ntaaboɔ na ɔde nkampuro asisi yes wate aseɛ ansa na ɔbɛgu a wɔayɛ deɛn ɔde iron rods agum but ɔsoro yɛ hata wei nipa bi ntumi nhunu da nyame de ahata wo nanso saa hata wo kɛkɛ esi pillar bi so that pillar is the word of God amen wɔsi ɔsoro ne asase wɔ hɔ yi wɔde n'asɛm ɛna asom wɔsi wɔde n'asɛm ɛna asom to aso kan na ɔde si ama ogya
na odiesia ama oja ama atemu obi enti ahaye so obi ka kire ose nyame nhia sase nhyehyora wo se odiesia ma oja ama atemu ni nipa mu yesa ya ani nipa mu yo sayeda wodi osoro ni asase no odiesia ma oja ama atemu ni nipa mu yefo sayeda anya nipa bonefo nipa de yabai amumuyefo cha bone. That's right. Ya kamumuyo ma ba twem tana ma ye bone me ne wanyem ma forso mu akoyi agu ma ye mumuyo de. Yes. Ma ba wiawo ma nko ma sa twese kan de awo wakum ma ye mumuyo pa nti amumuyo so cha bone. Oje me so ames me pa amen. Wasi osoni asase ohi odi asia moja ama temu nipa mu yefo sayeda na adofo ma de ba ko yintamo adofo nom obi a wotia manadwi ama asema mekan ama de ba ko yintam sadako ye awrade nsem fi awrade ka dakura aka mfinhia pem ya no sadako mfinhia pem ya ne dakura awrade nche ne boshe ho wa share no John 14 no on chara sebre bibu ni se chare sadia bibu ni se na emom o man bo chare mama wa bojo chare on pese ni pa bia be yera nipa bia wa bone se ne se so be yera na emom pese wonya na mo pese nipa nyina ba dwen sakram bon sam kase ma Christ sadia ntia Yesu ama ya no sentia on pese ne se so ade be kojem ojeme so amepe amen because Genesis chapter 2 verse 7 no atra se nyame de form do tie nwini nipa se ne se so ni suban so enti abodie nyina mo no nipa ne se nyame good so na bofu nse nyame se no so na bofu bie ni ho a wo se nyame se no enti nipa nso ane wo pay abayo pa so na bofu bie ni ho a nyame friend ne ba ojeme so amepe kasa amen enti nani ka wo nipa that's right. If you body and fit yasre, enipa mu na nyame timi anane benante edi nkomo. So abofo mu, nyame ne bofo bi ani nkomo. Obofra bofo anu osoma no. Jeme so kasa amen. Because nyame no last week I said be the face of God was so born nipa sane session so nipa ye wo wiase no. Etro obi ani nanim. Nti nyame ni face te san. Ani adoso. Ojeme so amepe amen wontie ne ye na erabda ne beba se do ifo ba wo se adofo nom mo ma de ba ko ehintam sadako ye erade nse dako ye erade ani so mfinhia pem ye ne sadako mfinhia pem ye ne dako erade nche ne bo hye ho erade nche ne bo hye wa seye no sadie bi nbu ne se chere sadie bi bu ne se chere na emom o ma ne bo chere mamo wa bojo chere ma ye ni pa biara bayira on pese ni pa bia baye mo pese wo nyina ba adwen on pese ni pa nyina abadwen sakram na erade ne beba se do ifo ba jeme so ka se amen ti so ya korinsani wa ha wonti na Yesu mae Ojeme so amepe amen wa wonti ana Jesus nya mae sadia baye on peso baba ba to se woda so ti wa mumuyom o peso on mara no na wa sakra de baye ojeme so amepe amen me pa to tie to aso kan wo se rada na bebese rifo ba anajo ai emu na oso de kukuru betwam akro wo se osoro wei adi kukuru du betwam se urade ba osoro di kukuru du betwam ne wiem fitiase de behye ase na ewiem fitiase de behye ase na asase ni mu nyuma behye asase ani mu nyuma ba de behye da bi wo se abetra ho wo se behye muntie ne yo wo se abetra ho wo se asase ani mu nyuma asase ani mu nyuma ba de behye na Yehowa ne nso se anhye no opeso o kire Bible sen o nti ase wo se asase ani emunyuma bakasa asase ne munyuma de wo se asase ne nyama mi wo de ne aba yes achim jeme so kasa amen amen wo se asase ne
emunyuma yes beshe ebeshe asay se no nyina beshe we are no abekase se yenum nyina so wenum nyina beshe asase beshe anuoma ewo mu beshe ya se nyina beshe nipa nipa ban ana wasame ye wo abrabokuru nyamsompam ani nyamsompam se mo twene mo yakopon da na ba ye amanyame bane bantam wa enum na wo beso oja asay hallelujah amen wo so jabari abai beso na asay pedi agoro eto biribi aho na me wira ho what assemblies of God ko deeper eko Yehowa what assemblies of God eko Yehowa kana no so nya asore ate what Yehowa dance di church da etibida eye okot eye bonsamsom what tremu wa modam wa wo sey Jehovah for sorry no wa modam ma be say obi baka sa sofo awua ada na wo takere won so bi Timothy e baka sam bi a kire Timothy 1 Timothy chapter 6 verse 3 muntie 1 Timothy chapter 6 verse 3 verse 3 nkontompo nkyerɛkyerɛ o sin nkontompo nkyerɛkyerɛ so obi kyerɛkyerɛ foforo sɛ obi aba bonten so aba be di adanse na woyi Yesu Kristo sin nkyɛn na wampere yɛn Radis Kristo ensɛm a ɛyɛ no na wurade Yesu Kristo nsɛm a wakuru kyerɛ ku kyerɛ sɛm na yɛ no waso ne nkyerɛkyerɛ de konya nkyerɛkyerɛ a yɛde konya nsompa mu a wahran sɛ nipa no wahran onim hwee ne mo yare akyinigye ne kutwira de firi mu ba ne tan kunsum nsekuro pa wadwembɔne nipa ho adwemmɔne mansokyerɛ sɛ nipa a wɔn adwene ayɛ de yɛbɛn asɛe ebi adwen na sɛe Bible osi bi adwen asɛe all church in your phrase tepa asofo no mesra mo mon kan kyerɛ mo nsɔre ma ne sɛ Yehowa dance di yɛ bonsam som mon kan kyerɛ wo ehunim ankanka enye Hare Krishna ɛno so nyɛ ɛyɛ okot Buddhist bonsam som wudi asɛm na me ka kyerɛ wo ai nkobida wakobi agyan yo Jemeso amen yɛne awɔwɔ ne mpammire bɛtena yo wopa ma memfa nkɔzu na kɔ ne wɔ ma atim ne ntena Jimmy Jemeso amen I'm not against, but I want to tell the truth. That's right. Enipa yira. Jemeso amen. What's this? Yanum nyina basaya. Enipa ben na what's we? Our brabo konkro. Nyamesompem. Se mo twɛn na Yakobon ba. Se wo twɛn ma wurade ba ne bantam. Enum na wɔso beso oja. Osoro ya hata hoyi. Osi eja besom. Ne wiem fiti asede anane ase. Me da hɔ. Awurade yi mi ayi kyerɛ me. Medi ameno da bia me ka bibi sɛ de me hunu na me ka wo Awurade tam me busa ne sɛ de bonsam gya na ɛbɛyɛ egya no de wɔnsiesie amani pa wo wɔsiesie ma bonsam ane na bɔfo na nipa biara obɛtena asase wei so ya ba yo adwen sɛ bonsam akiri na abɛdie no ɔbɛka wafere wɔma okogye bana Awurade take ni names what you so amen what threatening if for the sorrowful wow what sorry ne de odi wo sorry woman but I can't in woman the book of life what threatening if for the do the tra Roman na dan bayifo na sa ko di communion father de won pam wo or the bamu wo di na so diamond who ko jem so amen kokotia wari suman na fa wari ko je sakawa toka tenem Kramoni aba moa wo de fa bafo hye obotom na hyewi na ne namantam ufo wai masafo dai yo da totorbanto ne baba papa no
Abon says how break. Yes. That be a mechan, me say. When Nasu Horono a year. Because Abraham no Horona dear. Abraham Horona dear, or what about 4 dear? What do you say? Yes. But I know your righteous life. Jesus and so Horona now. I will Horona share for now. And not righteous life. Judas Carrot, your Horona now. And so walk or shit. To the Atlasi. Na fana hohoro ne nsa hohoro fa bon ho safo hene na nya dwoto nom anihwi mentawo me dey am say every human being is a human being. Yes. Every human being is a human being. Yes. But I want to tell you the truth, only the truth. I'm not limama okrom ha wajimi di se me kan kore because jamaso kasa amen amen am parent so abata amen on taw me kan kore akira wo abranti a wotie me sraw amu bia na da wo me se ye wo book bi wo ho a ya tratene ni fu odi na no na mete wa na be yama hye ma men ka se me nkyerɛ Paul be trust in 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Tenene ho hia yie. Wose ade a ye frɛ ne tenene ho hia. Ana asɛm ni. Woni de ntia Paul kasa. Dabi. Na Yesu akasa bi wɔ Matthew chapter 7 verse 21. Anyo obi alo sɛ me sɛ. Wose nyo obi a ɔsɛ me sɛ. Awurade ana bɛkɔ so ahemie. Wana wa ye gye Nyankopɔn de aban. Apɛdeɛ. Ne hu no. Jemeso amen. Amen. Ma sankom betua wo mɔne. Sɛ nka ho. Yes. Body to metimi ma obi de bo ko henu sum yase no wada so thank you jemeso amen amen me na me sori na pa ko bo matadi for don thank you me na kramo me so tiam ale wa ko ba la mate e mo obi a sori aba sori thank you jemeso amen amen wasenyo obi a wasem se awurade ana obekọ na do ye majo wo so na do ye gye Nyankopɔn de nyame pɛ ɛda no nipa bi ba be ka kyerɛ me se nipa bebre baba awurade ye fa wudin hyenkom me na me yenkom hyeni ɛwɔ continuation ye fa wudin to ahomɔ awurade woni me ana me na na me hyenkom wɔ continuation my god awurade boam na fa me kɔ na adwuma de ma ye bi pa oh jemeso kasa amen amen na awurade ba kasa ye fa wudin to ahomɔ ne do wudin to ahomɔ ne ye fa wudin nya awurade me nkasa no wudin me boy ya na ba yetu yes na bosomatu enti so kasa wo jame ha anya ne na yi no no jemeso amen amen ye do wudin to ahomɔ ne ye fa wudin nya hode ne ye do wudin ya hode ne na me pɛ maka kyerɛ won sɛ o so ba pam aka kyerɛ won sɛ me hunu mu da minimo film so nko mo mo ye de entene mo ye ade a anya de aba entene anu na Paul ba kyerɛ won ma entene Corinthians 6:9 first ana se mo ni se wona won tinya ko wose se tene ne hu ye wose ade a ye fra ne righteous life hu ye ye tene ne hu ye ye ana se mo ni se enti dada mo ni se wona won tene obi a won tene hu Nyankopɔn mo ma wona da mo ma nipa bi anada adwamamofo first step was it the money say wana one Nyankopɔn hini no hey wonya nyame hini mo na damo kane me se kane me so se abayi wa bi ko na do nsa ko bonu nufo hey wasu kresi obeheda gye ahwiaku edi sura kofia ko bone maame amane se me matra kura sepan ma yes kresi na ahwiaku kresi na ahwiaku se papa fa wi aba no wo hwe kresi na gu o hia me na obeso me no fo me yes me so me na kresi na ahwiaku wa mama me na no aduane abo wo sa akoso ne banufo okotwe praye afiri ba bi aye pratoret no wo sa wo de pratoret ya na no na ye round chichi dot ya ni ade na fra chichi bini no na mommo kuru aye round wo praye na no na sam ketwa wo di konu nsuom ne kura hey jemeso amen amen wa ba nyina afa wi aba no we anani atra na ni nton na wo ba che maya obedisi bere wo jemeso amen amen odu ho anu ho ani wo mu ade ho
What's it? One for we are 1 to 2 years. Hey, and your mammy and not Tebuya and Dimania Tono. Some come the prayer the church you are the show. No, any pinino. A pretty afro. For whom no. I know whom of. You are the report. Come on, mammy. No, mammy, chua. Wo papa dia ba be shenachi ahanata de aguso aye lati te se de won tehwe jeme so amen amen ena afia na de de I said I don't know me dia munya na ba ko fo na na ba ye bone aya wo yi na ni waso mu tew onya chiwa wi e dia no ya sia no akogu me ne wo ma no okuro mu no ana de wo so so ma no fo kwasia wa na tere wo sa no wa twen fiam Ewurade wayere wo sana kuram no wo hyew na wo tie minya bi o da mi so bi adufu bi o minya bi obeye wo sa kane demeso amen amen obabu nsonna adwamamo atia sete what you say yes sakana man on soya ni nyonko kana man furo do upon change soya yam furo no when you shop not just why ready so obanyam anameboa aye no kre na me hwa mayu a 13 years 14 years otimachima chima moro onu bra wo so chima but sex timi mani chima no kwasem pa me hwa so be 15 years 16 years na wo hia na hu ne nufu ti se kushimbo esusha den na adwamamonti aye te sha ya kan shay watamelo akasia ai Adion. Ushia no a udi kan hia nufo no. Ansa no wo hia wo no amu. There's a way to woman no. Cause carpenter for me. Na susha for me. Mercy for so te let trot have so. Mercy for some. What is here? Because mo. The person me kan okora kire wo. Because mpa. Person me kan okora kire wo. Na ampriwanyin san kwadanke toa mama sam ne mama ne papa da anadwo no wotwe na kwala ne onim se anadwo suma meme kono be wa no krok ye bedru kro bi so no obi ne boyfriend te bridge so kwada njohwe what the bridge so you go to just animu dia koso I was so serious because of foot yira and now Kokoranka was your 2 Tito chapter 1 verse 1. What's it say? What's one of when you said? One of said Tito chapter 2. One of when you said Tito chapter 2 verse 1. What's one of when I said? Was now dear. Can some fatan church? Wasn't Kokran now? Kawaya Kokora and no monsa. When it is now, and Shiasra. When it is now, when it is now, and Shita. When it is now, when it is now. Was it an answer? Was it when this now? And come when this should not clear. One nimina drew. No one you do. When I dream on tape, not watching Monte. When you want thing. No, when you did. I don't know what's it. I don't know what's it. I'm one so. I carry up the one. I'm one brass at the Fenty Pacron. Brass at your foot in the Pacron. And Yansakuru. And Yansakuru. And Yansakuru. One church and some part. And number one radam when you foot you. Or church and some part. What does it? And tonight. And kwala yontu onfo merewabo na wan bio jemeso amen amen akokora kan yomo according to the Bible was in akokora ni mo nyam na de ene enso ne ya kan yomo jemponi jamantwen what you say what na brosa so na kwada bi twemu a no ja nsafo atofom menana won fam mreme yo nana kan ho ye na kono no oba no abusa ho aba no mam yesta ba na me Esa wakwada bi se ofio ne ba na kola hu twa papa na me da si obi a wanya mfie duoso mienu ehu akwada won mfie du nan na ni aje na ni aje we de wotu no fo ntina afutuo ni hobio dabi o je me so amepe amen amen what you say nti yesterday adwamamo aya mofrase kwa yanko yo sachi pilolo omo kota ba bia ka ma papa ka ma mama ho dey start here
the mana say abedum pampanso de boni na nyini they say we go school sha enya de ketwa young guys young boys kola ketwa to school no no wi kola ketwa to school no hia sra kola ketwa to school wo wa pete sigaron esini nchie wo bu no tototo kwasem pa na sa the man me ye ma de kura se me preach school mu bi me ko kuma se ha sa me ko Kenya nsem me ko 1998 me ko ye no na young guy bi a paint rubber white no ketwa ni bi apetition ma esine nanam passe what you say ana boys na ka so for me bon se so for bi num bi wa o say teacher for ni num so no mansa I'm a friend who shall was a sophomore, no man to be shady. Any power where you should acquire MP. I didn't be the one too. And something. What you must want me, amen. Amen. A some part of my catcher on. Tell you, ye. Tell you, this not your mamma was your Jamine. Papa Panio was Yakwadape. Young boy, 17 years. Now, I'm a cousin be. The entire ya mayimu ye nim de mfanya bibia je saborofo na me nim de no me kire wade yo broni betimi ni abanwa bia nante firi ne mofrase wona ne nada what you say omo ba nante a de ko school awie school wona ne nada oba ware no kura je so awie university wa ba ye ne ho ade oma kosensan papers and because sex no sperms na free move at the age of 14, 15, 16. Sa sperms na free move and I the mountain die ni nyansa. And I also start adririgu. Enti nim die pa no ya out. To be university no nim adekode ade ya pa ne. Onsa Ghana, you say Accra for so due di years me Accra. Aye nananum anko school here ya ntimi nchange no ebi ni tapoli ya sesa no ebi ni Awuah ya sesa no enso abrofo atrase adane Awuah ni tapoli blender ama okoto kula eno na ne yesi udi nsuo guma na ya nyunu ya sesa no enso abrofo timi atrase asua de aye fridge wow one dabai panie kura chana fo na ye ne yakoto panie Batem se di si atade ye ntimi nya bi. Esuesu e ko school tue school fees. Me kat onim dia no aye benya no ya dia to agu. Akwala akose ba fruma. Ono nko anu atwetwe ho. Na ne hu nsuo no dia emma ne nim dia no. Na hyiagu. Atu agu. Dia na wai. Samo. Wonim se sabi aboa echim a won ni dompemu. Ana mani nyini echim. The same as human beings. The person Kenyan Sasamichiro. The Jamamo. Tianio. Also, Yamasho. Tepa. Quadanki twa. But so no, I risk to be. No, I born na friend has a coup. No, the powder born has any trillion and you are cocoa payment. And also I can't go to Jobom. I don't know penny or one fear to your no. I come fear to your son. The dead dash. It will be friend a second of mine. No, done any Brahmiana. Who walk on mine? Who did the yard grace? Now the you're the moon fleck of mine. I saw Banamicano. And the Jeremiah Isaiah was your Jamama Mamunisha Isaiah. Was your Jamama Mamunishano, a good assassin who feet. When you say Jamamo or say, when you say, one I want to and young Copai, no more Natama, or some more be a Nata Jamamo, they are some for. Send New Jerusalem now, yes, you. New Jerusalem, or sort of for front, as for front. Say Jamamo for one coming. What you must swam per amen. In the short hour, reassure, Uko Jim. Jidi koko for na 354 na mo ware 9 na Solomon ware say wa bodam Solomon wo Yesu onye Yesu
We have followed the steps of Jesus Christ. New Solomon. Almost so far we are preaching o diatem. Bible said the Akwasi Awuah no nto sabi. Famano. You only pani bi ho a na fono frefre ntokwa. Ye de sotoro ne gya ne kwa. Ai. Ni pani bi ho a wagimi. Katra ne se wagimi. Na wonte na ho ase. I'm not against you. What you so amen. Amen. Was sitting na ya dia. Oh if you say tena na nka ho heaven unkobi. Yes. New Jerusalem na Kristo siesie no. What the ahotefo na ya dia ba. Ekro. Ntina obi ko Awurade me dudi ahyenkom. Me dudi atwa homo na osifire me so wa anya dia. Etene. Na tese tena na nko na ya dia ba. Ekọ ho. Yes. Ana so power yeso. And so for me na wonan nyame ofa ho ne wonan ya wawo ubekojem ojema so amepa amen ana obie nim se ba ma no abebo kokoko kire se enenena kokoko kire se kokoko brem na kire se betene me enkoda da bi Bible say sababawa bere mahu a onkotua wutirade ama wagya onkotua tirade ama wagya so ni ababa wana wunsia wonim se aka kromfo a woka ho bie wa woni obiti a wonya ne ho ade oba so a wote ba ma so na wonya wo ho ade na ne na wo adwaman ma bie Bible no mo sofo no omo no de omo ye shepherd omo ka mo bre sade abaya wonwa ne mfra so de mo na meme de mikura ken mi banyina na mi twaba jeme so amen nya fe na mbatoto sabi o da be hwe wonum date ya wodi bawu da bi o ya wo tu nkwa shada ana ko fi afra ba ma na na tere kai kwa kuni mo bra yo ate sai hoye me kam wate sa mo ame ma me nkɔ heaven me nso me nya ready se me du achi akobo nsam gem me sra wada ene me no mpana twen no ye di si ha anuama wadam ha nyina wo kɔtɔe TV utuaka what they say carpet utuaka fridge utuaka enkonwa utuaka kuraba utuaka enkwala yinim utuaka se ye niama wata ayine ye ma na se ye betwe utuaka electricity beba utuaka what you say enkwala ne pampers wo mo ne gumu utuaka bibia nya ma were ho se don matasi anim ha na no ko okurum na atoba eno kura utuaka utua praya de pra utuaka ayama were ho sase were nyina utuaka na me yi oba me to ncha no usu utua mitrade na kese kuraba aso onfa so acha eye ware ukuraba na me nkomba bi jema so kasa amen wonu mi sawo yo ba tifie na ba ma no da no anya ho ade akura ba kura so onfa so ne de woni magu ase e paso wure ho ene obesu ko fie su bibia wo dam bia so onfa so sene ana me niska nso akwa abonte no atoshi won pewo obi ya machine obi wira ho obi abonte so no aba no abusa me wife we kwasia onye oba ho ade afra wife onye oba ho ade afra wife me wife we o wurade me person na wujira ha wudwire kwachiri aka ko homanko dia anka sabi onko wa no wa de ba odidi no chata de yes person na na dwi o kra awere ho sister so one hwe na so muni to wi a uko jemu o asam no uko bunsam jem abrantia bible setene ni hu ya munim se wona on ten no nyakopa ahiniye onya mo na ta madwamofo ama obi anada dwamamofo obi a obodwaman ne abosonsomfo no obi a wasombosom ne awaresaifo what is it what say abosonsomfo
Inti entron kase komfo krati adura. What the church? What's it? And Kabita. And Bodia, what the cosro. Jai Jimino. Bible say, Obia some bosom, Obia come bosomono, and quite your bomb. We are comfort you are prepare yourself to hell. Yes. We are comfort, who come in some job. We are here, a some bosoma. When you are him, you are condemned, bushum in a mukojem. Anonymous amount for answer. Kobiri answer. Chairman answer. Nanano Munina Yachati Jinapa, Munyansa. Una sama and some of 4 grams from your correct. Because we are or done and he said, not come here. Maba, the Jinawachi. Some other Jinawachi. Some question pay Brunim. Oh, Moda. Brunim Pian, wow, papa. Say, and some of 4 Ukron. Imagine how much Brunim. The young show will see an answer mine at here. A be any panocrotias and no bamboo shop. No, say we are quite shaman. And your friend said, one fan of bamboo salmon and a salmon. And some imagine a watch. Another Ghana, we are you. One country Tepa here. No one country Chroma from Penny 4. Son, Sagro, or your Chiwadia Yame. Why should I make a son and mamma? Mamma can't crunch out. One anonymous dear mamma and about in Yamana Bow. And you want a bow Yame. Into one about 2 Yame. Yes. What you swam a pair. Amen. Amen. The son and Naya dear and ya. There is no need to follow. Actually, Barbara, ship where the Barbara and one additional for by with the boom. Them say, oh, sir, ship when the Barbara by all. Sana Yano. That is your motive. I mean, can you have a crunch? Jesus, a die you want to know a dear thing about Africa. Jesus, you say you want to know a dear thing about Africa. Yes. But be Jesus did come to call Africa. The one in Bethlehem, they deliver Egypt. The new shepherd that didn't buy. The word of God coming to Africa. Mara the 2 days. But by Africa, into Africa, no ship, na dinyamia sambre. Yes. Onyankopona, ana shuma ni dopa Yesu Kristo ma ya won Bethlehem. The second seat, the second continent, ya Africa continent. Amen. Amen. Dina me be preach and me di kan to nyom no aso. Cause me nim di ababam. Would you show me pekasa amen. Amen. Mon sisa wasi abosonsomfo. Obi asombosom biara dia. Masa bia di Psalm 22 verse 15. Di Psalm 22. Revelation chapter 22 verse 15. Verse number 15. What's in a chronology? New Jerusalem, heaven, na akraman. Ne adutufo. Nyamanfo. Ne awudifo. Ne abosonsomfo. What? Heaven inside. Obi a wasombosom nko ho. Ti say what ha? Na penusam a obekọ bunsam jem. Obi a Jessica duro ba hye. Obi a Jessica uko jem. Obi of fresh scent, Obi of John Eckert, Obi of your free mercy, secret society, Lord in you kwabun zamjem. So far we are one of our many. Amen. Amen. Monsieur, me a radin family should the whole Ghana. Amen. And for the other crime is sacrabi. Ebi say na me di bi gum. Yes. Me wunna wa ma te hayi ebi be gina ha preach. Me wo preachers ya o mo preach ya ta me o. I respect no mo de mama ye. O mo de me ayo o mo kandifo. Amen. Na me atom ahada treni bi. Amen. Ya o bia o so mic mo no o ba wo so. Nti se me free ho na afoforo beba. Yes. Me kanya me so no kura kire Tepa fo. On sakra mo de o. Tepa kuro nya kuro
Your crop papa be wa young fine sa and let it chiri. The corona bonti is kako. Anyana ya de excavate muntu masasi when fast we be no. Fast we be anim. Osi abosonsomfo besra wo ye konfo a brame ye mompaye mam yen deliver kama amen yen tutu honhom a atiwu no na me moa wo na bosom ni nyina me mfa petrol twi bi mfiri mika yi mu so entweja ntom na me nhye no because bonsam na mu no ye de ni betu gem enti se ni bibi wo ho a ye nton twene wo to twene ba kwa akofa na de atu gem na de abai ase why free Jemeso amen. Amen. We are near my shoe, near my coat, we are bought. A summer, won't mention Pabwa. As upon you could always shoe upon check. Upper saw Rajis or the Kaja upon Jisoo. Come for Ben, I come on, says you. When you be that, not come for Bear, come no some workers. Hi here. Yahweh, you say, come on, beam. When you be that, Christos. A gentle. Amen. Obi a wo shiri kura na so sakra wadwen. Na wani mtebia no oyasesa. Ora me. In go school though so gentle. Because of Christo me dem ho aboni papa. That's it. Me dem ho abo honhom a ema nipa tebia ya de ya ba asesa. Na kwabra ni munya wajimiti na de bidi asra na nim. Na ntwoma wa ha no aboko su a ya ba chia dia gu ni trim. Ya gu ni trim. Akwajimi o. Akwajimi. Na me ho pampan bi. Ya dio. Masa bonsam kasiama Jesus Christ. Bonsam man. Asampa na me ka tira. Asampa. Christianity always the best. Wonderful. Always the best. Yes. Amen Kenya me so no kranchira. Demesaw New Jerusalem ye kono. Osikuro na chi akanaman. Adutofo. Nyamanfo. Bosonsomfo. Abosonsomfo. Me wana opa atro no di. Demesaw ka say amen. Amen. Nti kuro na chi bosonsom ni bi anko. Na no na me ka say me wo afam so. Me say amfa wo say wo yi otumfo. Nyame won fa otumfo ho. So kora opamon. Wonu. The first king of Israel opamon. Hosre. Tra konya so na ya yesa me me ni otumfo firi akoka nyina ya media. Yo. Fa. Wo fa no fa wiem nso aka ho. Nso ya odia. Je me so amen. Amen. Me kama mwate Ghana fo. Me say asamo ya meka no. Abaya dance tia this nation. The whole Ghana because baby and who my voice enuriya cottage kura me CD da ho cassette da ho nti be slamo o se me preach we na me ade so asaba for dia na ahwemani na ye den o bebire mwa me betenya hwe na me banyame adom original enama na ma bi hia no o se je 4 million fa koma sof no fa ntop petro ngunu kam enko crusade na jame da na so nsa so ma na so me kokura. What you say? Yes. Me ni problem o. Me dia dey see ha na to offer na fine. One to am mfa ho. Ejuma no so dia meye. Amen. Ma ye ejuma ni 32 years ni me mpa ba. Asori bia moa me. Say speaker we je mic we da. Me samon fifiri, me struggle. When me say konwa moteso nyina mato. Me am dia. Mato ka ba ko ma. Ka na sie chiro we kese we ma. Nkonya more than 3,000 egum ba ko bia ba ko pese e 40 cities 400. That's it. Times 4,000 say adoso mato ya me denam Kenya sam betra so na me preaching kira na wia wo pan sakra akonya na woto asiso wo pan sakra ada ya su baba no obebu sa sakonya no wotra so bi wo say ai okay and one sakra wo say dabi wo say na ekojem obisi ni me ba meji now wona ato ya nka de ba ma yi ase ahan oh pa me boa no kwasem ka de ba ma yi o mani ngu hokwa dabi wo de ba ma yi no adidi ho wo fa kura betufo kwaku anane na nkonwa ya so de ye nyam dwuma ya de ma han a
na watwe bia woni de yebenya ofa watu before ada na so bosika gu saa ofa bedase akama so yema nije so batena so no watie nyam so amen pesa the whole town kuroi emuni panyina ani adanse se awurade asoma kosampani bi aba Dear Ezekiel chapter 2 Ansana Masaba Corinthians 4 Ezekiel chapter 2 Odifo ne ka asem bi na awurade ka asem bi kire Ezekiel Ezekiel chapter 2 what's it say verse 1 Odifo ne frɛ what's Odifo ne frɛ na ɔka kyerɛ me so onipa ba ɔka kyerɛ Ezekiel so onipa ba sɔre gyina wɔn aso na me ne wɔn kasa sɔre gyina wɔn aso na sɛ fo awurade me ne wɔn kasa na ɔrekasa kyerɛ me no na mmerɛ awurade kasa kyerɛ Ezekiel honhom bi baa me mu na Ezekiel nankasa ntimi nsɔre but honhom bi nkonkron no ɛbaa me mu ɛbɛwura Ezekiel mu ana maa me so gyina me na pɛgya no gyina hɔ na metie deɛ no ne me kasa ne no meyɛ aso tie deɛ ɔne me kasa no ɔka kyerɛ me sɛ na ɔka sɛ onipa ba meresoma wo Israel man nkyɛn meresoma Tepa man nkyɛn amanama atuatefoɔ wɔte me amanama atuatefoɔ Tepafoɔ yɛ atuatefoɔ yɛpɛ sika ɛkyɛn nyame de mmeranteɛ kwasiada yɛ amanfoɔ te asɔ dem na mmeranteɛ gyina paake so bɔbɔ Tepa amanfoɔ kɔ asɔre no na ɔte wiram adeɛ a wɔpɛ galamsey mesa sika no deɛ mempa ɛbɔ no sɛ awurade ma wo bi bɛde sika nyɛ nkwa gyeme so amen ti asɛmri yɛ tiatefoɔ ɔsi amanama yɛ tiatefoɔ ne wɔte manima tua ne nkyɛn wɔne wɔn agyanom afɔm de besi ne wɔne agyanom adi kaa na afom nyamea besi nnɛ na ma ne yɛ neadenfoɔ apim wɔn akoma mena meresoma wɔn nkyɛn ɔse me awurade na mesoma Hezekiel wɔn nkyɛn na waka kyerɛ wɔn sɛ sɛ na ɔde Nyankopɔn sɛ de awurade sie nie sɛ wɔtio wɔntio ɛfiri sɛ abusua suyɛfoɔ ne wɔyɛ abusua suyɛfoɔ ɛnyɛ denala ɔbɛwunu sɛ odifoɔ bi aba wɔ mu wagye yɛ sɛ mepirikyi kɛkɛ nabio atamu da na kura mu bɛhunu hwɛ obi a wote ase bia nnɛ wotie me sɔfo Akwasi Awuah no you untimi nyi wan wate mu da dabi wate mena meka kyerɛ wɔ ayere so paaso a Kristo bɛba wogye me so a mepɛ amen na obusa what TV wo sɛ awurade mete nso na menyi ni sɛ Akwasi Awuah afiri amen wɔn sɛ obi akɔgye aduro edi Kristo ho adanse na enwanwa no obi akɔgye aduro bi ade bɛyɛ sansa wɔn fa nkanyam sɛm atura di sɛm ɛsɛ Kumasi sɛ adiifoɔ no wɔmoto sa megu so amen ara wonyɛ me so deɛ meka na maka nokorɛ nso akonnwa no a wote soɔ no ɛnyɛ wadwen nso watena akonnwa no so kɛkɛ o nyame bɛbusa wo ho asɛm wotena ase tie nyamsɛm ɔsɛ ae wɔkasa no a wɔ hɔ ɔsɛ ae na adɛn no wamfa ɔsɛ meyɛ graduate wonsɛ so ɔhene asoma obi sɛ ɔnkɔbɔ dawura yo dawubɔne bia no graduate mmɔ dawuro monyɛ bi da graduate mmɔ dawuro doctor mmɔ dawuro ɔnyɛ nurse ni mmɔ dawuro ɛyɛ na niwu ɛnfɛre wote aseɛ kuro nom deɛ yɛ mu no deɛ yɛ mfa no nyɛ hwee ɔna bɔ dawuro na nane ne mpanimfoɔ hyia yɛ meeting wie a ne yɛafrɛ no ne yɛde asɛm ahyɛ n'ano na ɔno no a wɔnni diberɛ ɛwɔ kuro nom no wafa dawuro no wafa baatoro kɔn wɔn na akɔka na ne tiri mu pɔn na adeɛ ɔbɛrima kasɛ ne se aporo kasɛ ne ntoma mu bɔn wɔte aseɛ nti dawuro na asɛm na wɔka no wɔmfa onye fa dawuro na ɛno ani kɔn kokɔn tapafoe ɔdafoɔ so ɔmamadwo ɔsɛm nka nkyerɛ mo anwummere yi sɛ ɔkyerɛ nɔpa nɔnso amarema ɛmfa pikas ɛne shovel na ɛne cutlass sekan na mmaa nso mfa sewura praeɛ ana pampan yɛkɔkiri ne kurom na marema nso yi gotam na nana se ɔne ne mpanimfoɔ se ne nka mfa ntua toɔ sɛ obiara a wɔama ma adwuma no wɔne ne bɛdi sɛ deɛ ɔman ne mmara ɛseɛ owia no ɔde ahwem kom ɔdu wo mfikyiri a wotumi hwie adwo nso gu no so wakye wo dadua ɛnyɛ ye wotumi bo no
na mo beka asam no wo se nana se wo bema ka sam ye lawyer menko be hu de wasoma no what the wa me aba se me aba no de mena be kire wo yes therefore so here wa himfie na be hu ya koma adwuma na wie ya kyerotwero din wa ma ama ne ya bisa ya kyerotwero mu nyina di ne etum so sa wo be gina himfie no akasa na me obi am ya graduate aw ma wie university me fatase me kura pikasim na busa o senti wono wagimi na atema sa ase so wa wie university dia kopo sa ase na tena so that's right Jamasho amen amen onu be disade o man mra ya de ba yes sa na wurade asoma me nti bible say anuano mo nhwa mo fra sa nya nyansafo nimdiefo na mu wi ase nkwase ade eno nyankopɔ ahwɛ mu ayi so de be hyɛ nyansafo ani wu de me megina hai me are foolish of this world we are ase kwasea nti me nam kanyamsam wa so apano tie wa mpano tokona na yero so poaso a yesu se men kan kire o se wo beba ana asemo akodina ni mo se awurade na nka soro abofo anka sakra no aka kire sakwa kankan na no ogina wo se soro abofo awa mu no woni mu me gina hoyi da bia me ka o abofo wo so mentumi ho bofo bia ni ho yo betumi adi yesu kristo ho adanse nti se adi kristo ho adanse abofo sane no ma behwe no ayo mo wanwa nti se dibonyani atemi sakra yesu kristo adanse no na bofo ne boyensem ade ama bofo ani gie ne se obi akasa ma dibonyani a ede asatira so wo mu ntimi nya ntumi nyo Corinthians 6 wasana se monim se wana wonti nyankopɔ wana wonti hunu nyame ahuni ma wana adam adamafo obi opodwaman ne aposonsomfo ave unkobi osombo so abekɔ mu ne awaresaifo obi a wo ware agya ware obi a wo ware gya ware obi a wo ware wa ware me mfa ne se me bayi oba ma ware no brother wo gina hayi enso ye oba na sister di ne hu twitwema oba sama ne me yere ntam owaresefo obi a wo saa wade nya hindie no wo so hindie mu nya bi ni awifo wo ma ba kohwibra chacha sroka jemeso amen amen my bet what you say sroka kekre no disika wuram kekre no disika wuram what do you say wo yam wo se ni ani hefo akohwifo ni marima da kohwifo mama de chacha spa to chacha kohwisam mama tetira homane atwe kohwisam what you say yes okotutu la kohwisam akohwisam ti asem ni marima da tell it what you say no hoje hoya makono ahwe anohunyifo mienu abapano mema mi na mema ya pantan gran ya bejire nantu kase omo wale no no bejira ho me fa kwakua sie do no so se me fa ya opepra me de ya makoma mu yire ono so se me de ya makoma mu kunu Jesus Christ adia Sodom and Gomorrah for ya nyame asotwe ba won so enne wo se wona marama ne marima da mai ne mada kuna munyana wama wo sika fa memu wato na Yesu abie gate was bra heaven na fa homosexual abra ho na be sai ho udu ha no afre Peter atisai adomo we dey amo bantam dodo akwaba ya nua akwaba men somaba adam oh good I had here me di agro bi aba we di agro aba soro bra ma men kiro yo we ma agokro dabi kuntra agro na de kuntru ho na men kiro o chire Peter agro foforo adia Sodom for yo ya nyame punish ho enne adia Sodom fana common jemeso amen Roman fathers ebi famem wato common teachers famem wato asofo adia ya haram aman kramosom so ne kramoni bi eyebi bi
baby we are say kura no when we say because of homosexual and lesbian any freemason thing Gaddafi won tu no Gaddafi nya America fo hwe bibia ayi sam kwase asem ntimi nko Gaddafi kurom and yes ana te de was here for once and means near punish Gaddafi etuni fra konwa no so they say na wonam Libya skirt see nti bomba no tuo rough cause from infancy dia na bi ni ho and na ekoso when we dey akoso me person na obi a wo kira busa wo se ana so enkwade no ka ho Jamaso amen o se marema ne marema da ne awifo ma family no nko ba ma me pani a wanyini na no I asked her obi mani bi sika na me koji ana ma me fu mienu wo mo tontoma wodwom wo mo batwede na sa area mo hofo ani no anim wo enti ntokwa no wo mo mpata makoye sofo nti ko pata ntokwa igina wona mse na mpanimfo akon me kopata na man se sofo be hwana jusika na we amfa ho na so what do you mean mpanimfo say was kwai tibidu ana mo so ma me ba kon sa na me se ma me gina nchan adan ebe ye je was na me batu no fu wode na foforo fa me mfikira me ha no na me se adan was me girlfriend ho me yam je me pram na me se ma me o ban so girlfriend no ba ho no hamsro no hamfom na so ben afam na ni hu no ya white bo so a wuntime nso a waka onyanko ba to fom ade won saka wei nyina wura na se se koto bi na hyem na wokwachi no se de ayo tesa me sha ayame mobo sisters mama yan shisha uradio mama yan sakra gakere yam paya huachi amen ye nyai bone ya amen na barama bu ho ware a o se ne yere private part oni ni hia ho o peneto afa hwe obi nso se je sa me de metakra ma na fa hwe ani ntotole tro wo yere ne a na do takra ma pepa no to kwasia Once you want me to abodam ya me kira me ntiasie kuma se sikafo fa nkwasi asem o mu no no emu adifo bi aba nkwasi asem o mu no omo fo ba na de de hanki apepa na se no be acquire rituals no na me koka once adifo na dwa me nsuro obi a o some na nso ni kuma se me se difo a wonim ya ba try shot do ka cross me ntia break and I do rough. Let me a power so them have a so much with a power. I'm so serious. A branch out here, you need Christ than everything. Not money, this cow, not dine, your car. You need what? Christ Jesus. I said, Joe, what can I see you? Me a reform, a cromfo, me and the brefo. What can cromfo those who? What my corruption, and peace, and regional ministers. Approach the floor, Miss soldiers. Mamma carries a forestry for forestry. Bonnet. Jamaso, amen. You can say, DCE for Bonnet. Or send near before a cromfo. Taxi driver, a Juma way, Sikasa na unyahe, sana ade koma wo master. A Juma na wo ye na unya sika na sama wo katira wo master nsa ne ka na agegeme ma nya Juma. Wonu say akro no. Wanya chata afri ha akonkoko. Wo katira nsa wo ayi bechem. What ya say? Wo wie na ade sika no ku botom. Wonim se wo wie. Just wa beat no. Wo wie ye baba. Jamaso amen. Amen. Osofo a wodo sika
cha nipa krade kure mo nsamba ofom bomma nyame na pa na mani agye yes cause my aggressive dan wani ka che onu asem menua busa ne se menua me busu asem bisa wasem enti heaven ubekobi ti heaven ubekobi ansa na mama ansa na mama jeme so kasa amen o me se busa no unua busa no menua busa no mama so ne mugo so no ka chanse menua me busu asem bisa wasem heaven tu ubekobi anya wa dwen sa meni so fo wi ananam me na mtodum me na mbo twene obi akobu na koda o na ya asem no o dia boy o jutai na hwe ma me mfa ho me se me ba chu kra so obutu oba so a metwam me nka hwe da ya su papa obi akopie nanim no obi akobu na konta o dia se nyime gina hoyi me pie awrade anim kose we mo akwapa so wonya me do asem na me kro yes na me yire kra me na mo no okobu na konta asema me ka me boa yes nti so me yire me na no eye motro mojo no ansom nyame ya me ko wo se oba nipa mienu da kata so oba ya dia bai fa ba ko nti me ye sadia ba ya onfu oba ni nyame o dia se amen oba fa na se me yire tena na me so me tena ne ye na ya dia bai ko yes this why you suffer mama be very careful suffer mama from Bible kan ya kwadro our Bible ho oni ta ya nyino ho abayiro hallelujah amen corona ya come no wasintimu nim se wona one time no nti asasu we su de boni na tim nya treni na tim bibia wo mbi jeme so amen nti Peter da kasembi awo Peter second Peter on ba bia kan no treno second Peter o se yenu ngina ba saya ho sa ko ho bio enti se yenu second Peter 3:11 fa 3:11 enti se yenu ngina ba saya pa ben se samoya wa se samoya wa ana se yeje was abrabo konkoro ni nyame sompem to so kan se mo twen na manyakopon ban se ye twen ni manyakopon dan ban ta enum na wo so be so oja so ya hata wo be soja ewiem mfitiase dan ewiem mfitiase de ahia na se de ne bo hyete no se de ne bo hyete no yare twen wo so foforo ni asase foforo trinity na ya de abatim onsamba no fam wasa sadia ne bosha ne tiam yare twa wo foforo ni asase foforo trinity yes jeme so amen na asase we trinity bon shamte abaifu ogu ha demons wa ha esumma tumfo wa ha amunamu ite ha trinity ha wasi ya twa wo foforo wanka so osoro na eberepe no ani asase eberepe dabi osoro foforo ni asase foforo atena na ya de atim na me kama wati asese sabra me no kasa ye woni pa ni bi o mo paradise anya paradise ene asase foforo no aho ya twene ya bia ya wo mo twen da Yesu baba yes wo ma wo paradise ne be kan Yesu ho abasase so abebu atan we are be the gate of New Jerusalem with the nipa ko ho affect me yan hwade Psalm 21 yan hwe say asase dada ana fofora Revelation chapter 21 verse number 1 what's foforo na asase foforo what's foforo ani asase foforo na me no foforo na asase foforo no foforo ani asase foforo na kaneso ne kanesa asase na twam what's wa kan mienu me pa cho obi atie me pa ma wo so aka ne mienu do sasi subio osina me no so foforo ne asase foforo osoro foforo ne asase foforo na kane so ne kane asase no atwam
Yehoafo wa ha. Omo be yidi kakra. Mo wa ha. Oluma bi. Oye wo adansidini. Wota twem wo maboboa no. Da bi na me ni hia na me so oluma. Na ada na ya na communion munni bie. Wasa communion no dia atrenifo na adie. Na mbo metri nko na mse na woni bi wose da bi. Na sa ada wose mentene. Ada na be wira huyo. Na mse sa. Na wose na wudi bi na mse a me di. Na wose na atre na mse papa. Jeme so amen. Amen. Afa no homanim. No se na mse na samo se asase mu besiesie so wose asase dia ye ne ayantene no ye na ye betena ha na tenefo no ko heaven na ye kan na mse nti wo pa ha wose ha kra ma anyene me ho aha be bom me wira fida me wira ho papa na mu chanse na hefo na tene wo mo ho no wose wo ma kire wo ma de no na tene na chese wo no ade asempare ba bonten no de ontene na ati nkurase sum we mu a o madam jeme so amen kacha uni asa menu asoro mu kacha asa menu New Jerusalem ewo ho Maybe they are Jesus studio. I said Jeremiah, I shall come abem. Mika, I shall come abem. Obede, I shall come abem. Now whom I shall come abem. Habakkuk, I shall come manabem. What is Isaiah, I shall come abem. Moses, I cast manabem. But Jesus Christ, and I cast somewhere, amen. Mom one not die. Amen. Now come up bonnie. Sarah Papa. What you must swam, amen. Amen. What's the who was so for? Ne asase foforo na kanesro ne kanesase kanesro ne kanesase atwam na mehunu kuro konkron no awurade hallelujah amen wose na mehunu kuro konkron Jerusalem foforo wanka Jerusalem dada ye wo Jerusalem dada wo Middle East yes wose Jerusalem de yabai foforo nya repair foforo se frusro nyakopon chen so frusro frusro nyakopon chen na wose ne sai foro wose na mani kunu wa infro ya sise ni komani kunu na metene kase bi efre wose metene kase frusro ka se Onyakopon to madam wo nipa mu obetrem wo mu na wayene man Onyakopon no betrem Onyakopon na betrem wa pa ni wam disuo nyina obepipa wona ni wam disuo na owu ni ho bio jeme so ka say amen New Jerusalem na ye kom no owu ni ho bio yare ni ho oka ni ho awreho ni ho esu ni ho jeme so ka say amen if you say kanen nyoma na ya ba acham oh hallelujah amen acham masa maniji o papa maniji na mama nka disam I think 20 or 19 obi enti ha me ponse ya yo do be disam 19 20 no kra na he Revelation chapter 20 verses 20:11 amanama nyina wusal ye ne atemmu obi enti ha na mehunu ahimwa fita kokuru wase mehunu ahimwa fita kokuru ne de woteso a asase ne osoro dwan ne de oteso no asase we ne osoro edwane firi nanim ne wanya baabi ama wo wose na mehunu awufo nketwa ne akese wama yenyin se wama yi wama toaguo ne akese nkwala nketwa wu ye jeme so amen bisote ha no wayi agupan wo ba no wansan yo atemu de wo ba sore ama urade agina so abufo woni masakra wagen jeme so amen amen tieniye
ɔsɛ mehunu awufo nketewa ne akɛseɛ ɛne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina hengua n'anim wɔgyinagyina hengua n'anim na obiebie nwoma mu na obiebie nwoma mu na obia nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma mu na ɔnam nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma no mu no obu awufo atan sɛde onwuma teɛ na po yi na awufo wɔ mu ne maa po ɛdala baade na ɛbɛyi na awufo a wafa wɔn ama na owuo ne asɛm a nso bɛyi na awufo ama na wɔbu wɔn bu biara atan ɔbɛbu obi atan wɔsɛ na asɛm a obu biara te sɛ onwuma teɛ obu obi atan sɛde obi onwuma teɛ na wɔto owuo ne asɛm a atwe ogya tadeɛ no wɔbɛto owuo ne asɛm a atwene ogya tadeɛ no ɔsɛ yɛne owupirinu no na obiara wɔhunu sɛ wɔde no hyɛ nkwa nwoma mu no obiara wɔhunu sɛ ne din wɔ nkwa nwoma mu no ɔto no twene ogya tadeɛ mu ɔbɛto no twene ogya tadeɛ mu na no na last me bi sɛ Awurade me yɛ ho akɔnkyene sɛ Awurade ma me hunu sɛ deɛ ogya tadeɛ no teɛ wonim sɛ lake ɛntene ɛtae din nyadaagye na bɛsene kɔ lake bosomtwe ne kɔhwɛ bi ɛtae din ɛntene aseɛ no na twaa no ho lake nti ogya tadeɛ no ma me nkyerɛ wo onyame bɛte soro wei ahata wei na ɔde abɛka saase no ho agya ne bi waseɛ wɔn so ɔka so ɔsoro bɛ sogya to ɔbɛte wei na ɔde abɛka wei na ɔnane asase no na ɔnane soro na ka ho na yɛ te nkɔ te sɛ nkate a wayam na fidie mu nkate a wayam na fidie mu ne te nkɔ gyeme so amen manya dream ma Awurade de makɔ gyina gya ne ho pɛn ɛbɛka sɛ honhom mu no ɛbɛka bɛɛ wama ama yɛduru gya no ne yɛte gya ne heat na egya no ayɛ tenkɔn te sɛ bipɔ bi a egya furo tuma na ɛnane na ɛtena no ɛno koraa yɛ yuro bi wei ne yɛ tenkɔn na asase ne asase ase obi anim baabi akɔka wɔte wɔ soro na bɛka ho no anane no na ɔnane no wie a egya no yɛde no mu a ɛnyɛ de a ɔnan bɛkɔ akɔka ase o wosinsen mu obama gya ne bi adane mmoa te sɛ tɔrɛt mu mmoa wura widiem na da no nipa bɛtware yɛ se adwensakra ne ho atenenefoɔ te New Jerusalem ɛdi da ɛni awieɛ no na nso woda gya no mu a wɔhyia ɛni awieɛ wobɛso ɛnɛ bi a yɛka abɛka kyerɛ me sɛ sɔfo gya deɛ wokyerɛ brother na Daniel ɛka asɛm bi kyerɛ Nebukadnezar amena wɔkyerɛ ne da yɛ ase no ɔka kyerɛ nana din wɔhwɛ nana sɛ wɔsɛ nana mama futuo nya wo fɛ na fa wo tenene ka wa mumu yotugu na ebi a wo Nyankopɔn behu mbɔbɔ adɔfo no afutuo a mede ma wo nan hyɛ ankɔgye pono bia ma wo nɛ ɛyɛ sɛ wo de wo bɛma nyame sensɛ wo bɛtwe protest me ya krachi ni mabɔ degree me mfata sɛ me fa Yesu brother ɛnɛ yɛ nkɔgye da wo me de wo wuo ɛne nkwa ɛna asi w'anim wɔ kurom ha na me de mafutuo ne sɛ fa nkwa na ane wasefoɔ nya nkwa de opa wuo nso mfa me yɛ nkwa hwɛ a nipa fa so akɔ nkwagye the same time me yɛ wuo hwɛ a obi nso fa so akɔ hyɛyem mafutuo a me de ma wo nɛ Awurade na soma be Tepa because of you or serve you life. Take Jesus Christ as your personal savior. God bless you. Sorry,